Hallelujah. Adolfo, yɛda Onyankopɔn ase wɔ nanso ɔde adom yɛn. Adomfo ade nyina wo dom yɛn, ɛnanso yɛhyɛ wɔ onyam sonko. Ɛnɛ dua yi Nyankopɔn ɛne yaba nkɛse da wase wɔ no kredie ho. Wo de de akyɛ nea yɛse yɛda wase. Nyame nkronkron fa wakwan yɛn nanso na kasa kyerɛ yɛn. Ɛwɔ Yesu Kristo dim ne yɛabɔ mpaeɛ. Hallelujah. Adolfo, mesama wakwa de ba oti ase senjumedie so ne yɛbɛfa yakenkan nsɛm no. Efi enyom eduanan baako nchichemu nkron edikosi du baako enyom eduanan baako nkron kosi du baako o say Adamfo Pa mede mere ahye ne mu krakra no ampo mene no che meduane ono na wadane ne ho etia me Erade hu me mobo na ma me ho ento me se de beya metimi etua omoka na menim se Erade weni gye me ho na wo mma osefo ne nyame so kwana wo mama matamfo enya me ho ekwan Adolfo David mpaye nie na ne yehu ne se na David ekasa fa yonko boni bi ho Onyonko a wadane etia no onyonko a one ne che na aduane mpo Adolfo ai ebia na wadamfo bi aye oboni bi ebia na wo nso aye wadamfo bi nso boni masese mo ntem ate ebo mpai so Nyankopon ebe restore obi biara otisa biara bema nani aba ne ho so na afei se enfumso ne firi wo a wetimi esiesie mo ntem se enfumso ne firi wo na firi the other person na ebia watwe na adwengyina so no onka anase onyi ntumo a Adolfo ye wafemu de Onyankopon na ekoma ye ono no di ye nsem enso ema ye ene David esra ahoden se Erade sabrimini ahoden na mame ahoden na meni matamfo empem so Yesu nso baaye no obeka bibi se ye ndo ya tamfo na emo mpaye ma wo Adolfo asem we se nyame nkronkron kan wo ntimi enye tie mpae bo nyina se nyame nkronkron beboa ye mane wafom ye Adamfo na wafom ye betimi de ye nfom so ache no Adolfo na basa na chese yesua Yesu na yesua Yesu Emma obi mfra wa yonko bone Emma obi biara mfa den bone bi ento so Nemom no ye bo wudi ani ye bo wudi se woye obi a ye de ye ho to so ma ne ye yie David de na Adamfo no ode ne ho to no so nso na Adamfo no de nhwiamo yense nyame nkronkron ho ode nse yendi obi nhwiamo yenye enamfo papa na Adamfo etimbe de ho adanse papa ebi se David Adamfo sana o ninenam eya Adamfo Pa nka David etwere nka obek boni din se Adamfo papa no we de o se Adamfo me de me re ne mu a ene we de me hwammo Adolfo nyame Onyankopon dom boa ye ne ye nkrofo a ye hye nkrane ye nkrofo a obi betimi abo obi boye diribone mpo a enam ne pa ye nti no obi nso betimi agina edi ye ho adanse ene nti Adolfo wana muntu awutu o Kristo mu no memfa ayonkofa bi emfa mbeto woni ofofro entem efi se bibi biara ye bia no ye ne se de yesua Yesu ai nipa bebre ye de o mama mfato wo Bible mo ebi ni David die nanso eno nkyerɛ se bibi bia David ye bia na sese meye wa bra bia menim se Onyankopɔn so ompe nanso ya twere we nyina egu ama ye hu se dia titifo no nso so enante ye na ye hu se du ba bia o mo nso mo ye nipa ntinema bi wo ho mo beka na mo be ya na Yesu nso enka ne sa ene nti ye kan ya na de Yesu de no nso atoto ho na ya fa Yesu de no Onyankopɔn dom boy ye ne namfo papa ya Adamfo ebetimi de ne ho ato ye nso na afi ya Adamfo hu ye ya obehu Kristo nso ewo ye mu
Onyankopɔn hyira mo bomɔden na cha asɛm no na mo okra bi nso ente ɛsɛ onye onyonkopa emfama ne yonko. Na sɛ Yesu Kristo ankyɛ no sane wɔ n'ani onyema yemu biara anyɛ ɔyeraba. Ɛno nti na meka ne sɛ Onyankopɔn onhyira wo. Sɛ wonya subscribe ya mesrɛ no wayɛ no saa na Onyankopɔn ɛbɛhyira wo ɛwɔ Yesu din mu. Amen.